Don't go anywhere. Your family and I go up with you for a year for Japuku. I don't know. I made the Maya power say I'm from Chapla. Media and say, Minyam assuming the soft for the year, the symmetry and condition of what blow up for body. And I'm a show. Now, Oba was a young 20, as 7 more when Yamia said, now me. Oba in your GDS said. Obama now said one can say problem na bad day. A best circle. GD moi, who so crucial. Just will be all the way. Wow, was a man, no, wow, was a man, Mrs. Yawman. One of them will cast us. But a near chimney, D4, one is D4. Baby, I'm a wa, Olumba, a baby mission. Yeah, catch a baby on the bedroom. We should have baby Nadia, but I'm not a baby, I will bet that. Dear Robertina, and the idea will be would dear would show crumbs all the better. And yet, you bomb now be to her, Ubunyam, and then a case. The number of Shemachira quad Minyam is 024 35 65 8 Bra, now be to her, Ubunyam, and then a case. Amen. I am the nation's uncle of Bishop Lumba. Home estate and broke factory. The power of one. A big Biara assembly opens a woman fee. Now, if you want bosses say, and who say yes, I'm part this will be fee. A home estate and broke factory. And a dead sir and ye every war. Where estate are a woman says you won't put in the friend now. Yanyan, dano. Your poor mouth baby, if you know near Daji, if you are one on it, or control, or prepare yes, we are talk because when you will be a near, Ubabi see a home for so. The Babua, I'm on estate at Tiapo, Yenim Sessica ya, Yenim 50 wasam. I was with my Libya and I cut you some, and more than 50 one on a sentino, who for me, I'm a good now, baby, I sit down. If you only said, yeah, the broke papa days is meant to coordinate. Sabaya or talk. No wonder there are a lot of estate Okota and Jenninsu and Minuato, Okota and Jenna and more air prugu at the Yedina, and I said, and Yammer Kotote and Modini at the Mount Sawota, and when you Yamsha and Winsha, Eberia. Yamisha, our phone number the was and any home for a deeds I was so a home estate and broke factory. After to build every woman on it, oh, Ghana, Open product top, product day. Prota any actually, Prota any baby traffic wa, and nothing you pay home no. If you're there, the Prota be a open was antimem, and in Kura a drum was shared. The Bentomania wow, now Yama on Sa Akabi. Yet, I have said, you said Jam one any year list will be at the mount. As I sit at Kakaya be touching na. Sassika Kakanina, at that tech, hey, tech, Master tech, hey, tech area, hey, and a walk. Brania Mobia, born so that form. I feel so. What a brought to Libby? Oh, I'm on it. What do you may see fears is sunset? Who will be our gility? Who discovered was your for nobody? And I'm for power. Who of a Mijama said, but a home estate and broke factory. Check your company or on company here. And not their own workers no be a bird to man. Ubana my orders of a method 20,000 of blocks. Yaka creating the home bomber. Who try to account me? Me I show 2 weeks. 1 week, 1 month, it depended on the side. Every crowd of no try in order to be anywhere. And your name on bear 3-4 days. You better out wrong. Near Nina Casting, near the Kubu Proton. So, after what will be a Ujini said, or may I say Gusokeke, or your home video, dear child. I've wrong said indeed, or don't want to back. In fact, so trouble when Gusu input near the corner of Gia, it meets natural time plan. Your sense if you type, I open the amount. It was a neck, ni papa, and one now. Near no quan ye, who you to my nibi, who pay few more, at the end of Juma, would it be a hospital, would they found workers at Cottenham, over the sea, a home estate and broad factory, so you don't know fear be. If friends who will fear you person for former high, only baby the Fabra, the bomb that would do the mouth, yet the amount high at the amount, not be a control to the amount, open Diana high, singing room self contained. Don't the time be a open beer, that may see your home estate for so you may do anything and we would have baby because we are from home, so we believe home.
brefie na bra bedo ni brefie be bossese brefie be to asase brefie e be handa na wo be yehia e number na gu ase no krase munti ya ha se obi edi nsawoso obi edi ni dwuma wa ha e jaba asase pa amanso na ho ye manda mpa amodini wo e ma blog papa se be cement akom usa ye ho a wayera fre na ye no ni nsawoso makra ba This is the nation's uncle, Offer Bishop Lumba. He has in our family. O man no cross a womb to me bonny quabinity and more some more from any abre. The Simon Amon Kanaho, I will Koowaa Show, so young can of grand jenipa. O man penny young for so I can of channel. Sana minister young for so Yano Kure, and none of him for a person for a soldier for. I will be all for Kuramia Bonia Miano Kure, Bonnie, the young can of Koowaa Mamu of our cover. Yeah, cool. It's everybody of our game was saying. Jadia talk abana. Asa be when you respect be a man out can for chen. It in the talk Yakulodu. Once what the same for say Ghana politics, football, a radin sending. Now the am catch up the more money as of for the prophecy when you don't and some agents or Ghana and social media Nana yes like a couple and yes ama was wati. Making sure so the Koowaa Show a year a juada ecosifiada. Never the day host Diane and I'm ready for more. This is the nation's uncle, Offer Bishop Lumba. He has in our family. O man no cross a womb to me bonny quabinity and more some more from any abre. The Simon Amon Kanaho. It's Friday. Yes, Unkonya, KUMAWOOD TV, studios are Koowaa Show Day and a bro. If it's Sabria, ecosystem, no tree, ebebo. My motivation for you is as simple as ABCD. It's a weekend. Put a smile on your face. Whatever that you're doing, wherever that you're going, if you're traveling, if you're at the shop, if probably you are preparing to go to work, just wear a smile, put a smile on your face, and trust me, the weekend will be so beautiful for you. And you weekend, feel free and smile, and trust me, you will feel the weekend like never before. One more time, good morning to you. Welcome to Koowaa. Midini Diane, if it's Sabri, question on what you body, and fast the PC. And farmer abuafo abebiara no womo jebre na womo edi omusike twitwidi esoya sene emi edi Koowaa Show dey April ajape sem koma odifo na na ebo ajape krom osodi hye na adwene mo kan oye no ma basa basa wusu se be son se be nyaado no ma enkoye wa adwene mo no fa beda no ewo jape krom na odi no bi na hahaban ni dunsi ebe sane ade ama akoma etimi atoyem sanso ena okay I say a mobro wan yanka kranfo wo ni bie no mo nyina no mo dana be papa ba ko pe e we pie e Ghana ha ono ani odifo na ye boa entitumrika na kopi mo japrekrom na obedidi ama obedi obehye ama obi ahye ode mpawa tato e di ama akoma atoyem si fom anope ye better na sit so order so e cry mu yan fast the PC ma home estate and block factory open blocks opa sase opa dan renti bibia fadan home estate and block factory na wo no mo MPB and farm mount sebia make us say opa sase na to 4 plots half plots anampo opa air blocks fadan wo mo amount bia opa besie dudu bia opa no we dan wo mo do provide for you sans na dan opa rent here when you contact them wo mo benya bi the amount opa efimu so atwa when you contact them womo ebema bi empo enumpo o rent ya wombe pebi the amount omo numbers na a good screen no so fa na oni omo entwetwe nkomo omo chakwan wo KUMAWOOD TV your premises say ya ewo Atinga Junction Kumasi Abonten so na making and to be people nko ade they're going to support you like never before and pay way womo kray mo na say ya bi sinkonya ya di Koowaa Show Day April as a PC and command prophet one on it so for chief one more share no pay your Facebook friends how much brain more data is share and no pay be and so no you better mercy for choosing us. We can mention names, we know you are a lot more doors to be brave you better money na say tito no and command bra people America yeah that say America for mo see your form tito one more time bra kweku you better was CP well
Yes, streaming live on Facebook, KUMAWOOD TV, GH live on YouTube, KUMAWOOD TV, Sam Darkus Initiative, Sam Darkus TV, so yeah, live. Share, now share, now comment it, now like it. If you are not subscribe to your channel, I will urge you to subscribe to it. And it's not CBI. Your programs are holding a bro. Our channel is so no. Once you be now, na once to watch it, ama energy every payo edi amount. Mama Murphy na me ma bigger for Akwaba na yenfa stories no and she just Bishop Lumba Akwaba. Yeah, good. Fie boko do body ase. Jana watwi nyina ye shase ye de ho hye ne nsa. Oye no kwafo ntu akora ya ma ene eye fiala. Na mepene so a ye kwaje ahome na ya sa hye week foforo ase. Nyame onhyira woni pa bia se wodi city ahobrase ne mpa e bon kakra kra mawurade de natwa. Nse ne manye yi a yetimatwa no nko ade Kristo wo bibi wo yanim de maye. Yensa be kan ma setene maye jojo de amaye. Beneza da akoya dom baby obi a one sofu chief echi omo kwan sonko so na machia Isaac Usubempa Dr. Prophet baby obi awrade nyankopon enhira no na afi nso so machia Prophet Koku Fojo baby obi awrade nyankopon enhira no ne sofu yima ene sofu ata omo boy juma Martin Koku Fojo no omo boy juma awrade nyankopon enhira omo after Radinsha international contractor Kofi Job Mateso was starting Kenya as a 4 kwana momo Radinsha no monitor na bibia anko tote oni Mr. Ebua bi omo bi Radinyanko pon hyeomo kunsu hene sia no pa bi ode na fidie to a ene ohene yire mesi asiedu omo hweye bi omo bi anana adima badudu a Radinyanko pon won hye one ne ho kani na wonye omo kase goso ma hene na akwasi bosompra Radinyanko pon hye ono nso na aduma pa obo na hafo goso ama goso etumpon onipa bi otia no pa bia mesre Awurade ho nhira edema no omunya abotrent TV ho ne wone pa edebra wo mo Ready man Akwaba anti majeso do ba dia se ama weekend ya tia sumji na tom ne homo pro e bia you sorry da bia because ni penim bra wo sanso no ni penim bra woda exact time I did that pa de untimi hu ti take grace na Awurade ama de achim sa de echi wana ya de kese itimika se o yene na na ne edim komo okodai na wan sore dia e kire se uwu anadwubia na emum omero ade adom so mo so na samo bankwem yeda na se na ya de tiefo ne ahwefo nyina so ase se anopa sore ye de nafo na nso bi o ha mre ni nya so ya wada se de kura na obeti nani na wahweku ansa na watoa ne naso anase wakone dwuma so Erwadi onhyira obi a me wo fatufo anopa bia o hwehwe no ansa ana wakọ adwumem imputu na adwumem a obi mu ho na woni kapentafo wo fori kuro mu nyina obo nyina ahwe dwumadie na Erwadi onhyira no bra kwaku nim se o monitor dwumadie no even no there Erwadi onhyira mu nyina me papa Reverend Dr. Martin kwaku Fojo papa anopa ye chia one oyire Mrs. Monica Fojo ene wasofo a akanyina ene nso yaba na yaba ne nso de na yaba se de me anti ho ayefe na wabo top and down no e kire se nsem ho nti yenko anti Ewada mo nyina se mwajebre na mo hwe na first story ene ye de hwedwumade na se ne se throughout the week na social media no eso ehu ababawa otwasini ayefe no twisibuacha wanya ne ho kani na se bie so wawade ne story no ebeba nanso Enra, and I think say weekend. I don't know if it's Enra, but I stand to be corrected. And you near Bema on so interesting a friend tutu onyani baby ekoye no ye cran chi crack na in some man for air can say woman to me answer hwempo antu amfa anka say one more ekunu no sebie so do and I say manen koda any other there's a also na yen ko video no na yen stay with us.
Manfonso de Yabai, to a young man for Abba Amana, to a young man for Abba Ama, IFA, and just see on the way, Uno, Sakra, Sir John, so that you see Sir John, Tutu yakwane chikra no na the whole video baby edition no bishop ayi awrade nhyira busia awo nhyira yi nuanum sinifo a omutim kwata achima no yefe enra yenyina ye papa agya kopie ho ye ma no yefe agya de menim no nya ye bia sa na okọ ati okokora yi nuan achima no yefe me hu like mo ne omom keka ho nyina di adanse ese sinifo no kwakire do e de kire ye na dan we di adanse ketua bi se nipa oba wo no na wudi na sase so no etia nipa oba wo no nipa oba wo no ne na etia ona wudi etia no hauma ohawo nko na ye mumma upie se nhwere upie se flowers no na otwa na ye twa wa to ubedwane se sunsun na unyina ba bia na ha na obenya ohunti ni wan ene benya ohunti ni na se wa hye me na ato se ya hye wo na ato wiase na bosume wo awurade tirimu na watwa hye a men watwa hye bi ato ho asa hye no onipa bia na obetimi atra ene yiwa ni free me so enti se wo hunu ni se di ene yiwa ni free afoforo so na wo humi nkosi se obewie ni obehumi akosi so obewie ni na te se opani na duampo ene da so ho o wani da so se utwa so abefefe o san fefe ni nuaba mo no ni nuaba kakra na de emmo no odasani de owu no obia ho onipa jemu a no wo hin bi saa no onipa koda ho onsore osuru ntwamu onyane na ompusu ne humpo mfiri ne nam so onipa wu a se enipa nya wu a obetena se biemu ana ankamakudie nyina metwen akosi se mensa kira ye beba
ebeba Job 14 verse 1 down. awurade asɛm we ɛdɛ aka na ayɛ onipa no ade wagye to ho ahu sɛ awerɛhoɔ afa wo sunsum ɔse yi w'ani firi me so kakra na mendi me dwuma sɛ ɔpaani mo a mode mo ani sii yɛnnua tutu soɔ ɛpɛɛ sɛ ɔnwuo mo a mopɔɛse na ne yɛsɛ mpa ne yɛhyehyɛ ne menem mo a motoo n'aduro awurade asɛm sɛ monyi mo ani mfiri ne so kakra na motoo n'aduro mo anto n'aduro nka ɔbɛwu ebire bi bɛba ama no a woyɛ dan a wɔnkyerɛ bo asase yi so Na sɛdeɛ da wo mu nipa so sɛdeɛ da hɔ ma wɔ nipa so owu prɛko pɛ no Na ne wu akyi. owu akyi no ɛwɔ atemmuo kɛseɛ na ɛda hɔ Hebrews 9:27. enti prɛko pɛ no obiara bɛkɔ nti obi bɛwiase no wɔbɔ bra awurade asɛm sɛ yɛnyi yɛn nima no kakra na yɛn bɛba sɛn ne fiefoɔ bɛtena ase sɛ ɔmo yi mɔni o yɛba no deɛ wɔnya so sɛ sɛ ɔhostu program ɔnkɔ ɔmo mpɛ saa wobɛnya obi a womfiri n'abusi wobɛnya obi a nyɛ ɔna ɛwowɔ wobɛnya obi a sɛ betafrakyɛ wampie ne mma mu na wasɔre asam ne nan agu sɛdeɛ sɛ tɔfɔm da koro na yɛn nyinaa yɛmɛgya mo na wɔbusa no sɛ deɛ na ne nsa bɛka ɛsi saa wadom akyɛdeɛ ɛkura wɔ na ɛbɛkɔ ne mma hɔ anaa ɛsi saa sɛdeɛ ɔvoice teɛ na ɛbɛdane ne baby voice anaa ɛsi saa namfoɔ a wowɔ bɛba abɛyɛ ne ma adamfoɔ anaa ɔbɛka kyerɛ sɛ daabi na ani anammɔn a wɔretu no ɛso mfasoɔ ne sɛe na yɛtu ate asefoɔ fo no na yɛtu yɛn nso so asɛbe yɛma yɛn ho kwan ma saa nneɛma bi yɛtete saa to yɛn nso fo sɛ ewiase a yɛaba no obiara wɔ mission to accomplish wowie a wobɛkɔ eti bere a wogu so a wotu ɔnam mmɛmma obi kwan ma ne nku da bia mebɔ daa kɔkɔ yi ɛto hɔ yesu baa no ohunu so obedi 33 years na so wie a wɔbɛkoro no wɔama nipa kwan baabi a wɔso ɔdɔgye nipa baabi a wɔso obu nipa bɛ baabi a wɔso ohuna nipa ekosi sɛ ne nkwa nna ne so sɛ wɔde awie n'adwuma ɔnkɔ bible sɛ afei deɛ wɔgye mu Na Yesu na deɛ wɔamfa ne ho anto nipa so so ɛfiri sɛ na wɔnim sɛdeɛ wɔteɛ John 2:24. wohunu nea woteɛ hunu baabi a wokora wonyɛ agya wo ho ma nipa ma asɛm mfa wase saa da koro pɛ saa nipa koɔ naa bɛba abɛgyina wo ho yesu no wansu bia yɛbɛka sa nti no wobɛmimini n'ani ase sɛ wɔsu na waka ne awurade nkɔ nanso tama wɔpɛ wayɛ ɔbɔne no wɔanwene sɛ wɔgyaa ma awurade yɛbɛyɛ yie ɔde wokɔ baabi a wɔpɛ biara ɛti mɛserɛ saa mena wɔ nkwan ahome wɔ mu yi yɛ nipa bɛka bia ma wɔnka na pere wo ti na bɔ awurade mpaeɛ ma wo kra sɛ ɛna na ɔma wobɛdi no asase so ɔma wo nimɛn na ne ɔpɛ sɛ woyɛ wo ntumi nyɛ na nyɛ animonyam hyɛ mfa ma wo kra yɛmu bebree ato yɛabrabɔ agyegye mu nti mframa faa yɛyɛ a na ɛde yɛ sene na nnipa yɛ wɔbɛku so nka wowɔ biribi pa yɛ kyɛn no wowɔ afutupa bi ma kyɛn no nka wowɔ sika bi nya kyɛn no nka wowɔ fie bi si kyɛn no ne nso wɔde asɛe wo daakye kwa abrawo ne biribi pa bi ayɛboa ɔman kuro anaa abusua wɔ firi mu yɛma yɛsunsum mu nyɛ dene yɛma sunsum bɔ yɛakyi mu nyɛ duru na ma obi sɔre atia yɛ ne a amfa no easy Ma yɛhunu yɛn nakan. hunu wo nna aka Sɛdeɛ teɛ. Na yɛnyɛ nyansa na akoma. basa wobɛnya nyansa akoma Psalm 90 verse 2. sɛ wohunu sɛ nkɔɔfoɔ 60 years wobɛdi bia afei bɛma wo nyansa a wode bɛcontrol from mfie a wokura yi to 60 years no sɛ woprane sɛ mepɛ sɛ medi 45 years a anka wohwɛ wo mfie aka yi na woanya ho nyansa sɛ ɛneɛ menante sɛ ya metum anamo sɛ ya mebɔ me berɛ sɛ ya saa mfie no bɛtumi ato me nanso yɛnnim yɛn na aka nti no yɛtoto yɛn ho agyegye mu akwasea bi adileti afiri wiase no mu yɛnhwɛ adeɛ ne sɛ deɛ ɛsitie o tutu awu tutu nya nwuyi a poison ma abranteɛ ho dentente onye obi ɔyɛ yalefoɔ onye obi a wawe nsa atoro no aka sɛ aku no onye obi a ɔyɛ jonki no aka sɛ no na aku no ɔnyɛ krɔmfoɔ no aka sɛ yɛbɔ ne tuo ɔkɔba yɛ ne ho ɔtena otimi kɔba etwa ne sini o one day ne obi kɔyɛ yɛ nti baabi obi kɔtia yɛ nti ana ɔno ne nti a yɛ a wɔntia ne yie nti no obi atuma to na duro wafiri ateasefoɔ asase so kwa hwɛ nkɔfoɔ akɔ ayi ase hwɛ ɔmo a ɔmote funda ɛna yi so yi obi kura abɔ akɔkora sɛ betafrakyɛ wɔnni ahoɔden kyɛn tutu nso ɔno mmom nɛnɛ ɔde tutu ɛhyɛ fam ɛgya ne kwan sɛ ɔnkɔ koraa yɛbɛserɛ wobɛwi ase a gye awurade wo nyankopɔn di na afei gye twerɛ nsɛm ne mu nsɛm ne di yie na fa ho twene biribi na ɛmmoa na tumi kokɔ w'anim na wo nkwa na wobɛdi na asase so no watumi adi amenyɛ saa sɛbi obi a wɔnni tire bi ɛbɛdi ne ti wafiri asase so mi wɔ ɔno so wɔte asase so a wɔnni bibi pa biara
de masabe ɔman no ne timamufoɔ ɛnyɛ ne nko ana dan yan saa deɛ wɔ abc yesu kristo ba ne mfasoɔ bebree wɔ ne so ma ɔman no nanso na israel mpanyimfoɔ falasifoɔ filisitifoɔ adi kan no na aboro wɔ mu tim to a certain level sɛ yesu yɛ agyenkwa ne bɛnti yɛnku no ɛno kɛkɛ o yɛnku no mi wɔ ɔmo so te hɔ a ɔmo ni mfasoɔ biara de ma ɔman no aboro bɛyie sika na gu ɔmbotom na ɔmo nenam nipa so ɔmo yɛ ayalefoɔ aborɔ nso na ɔmo pɛ sɛ nea ɔbɛhunu nipa mmɔbɔ no yɛnku no mfiri wiase saa na teɛ wɔ m'abusua mu wo a wohwɛ me saa na teɛ wɔ abusua mu ɛtɔmmerɛ bi a wowɔ fa no wayɛ kɔwinsɛne atumi sɛ mfasoɔ wafɔn a obiara nim sɛ ɔbɛwu kyina so daa ne ho dendenden ɛna wɔtam mmabunu no asɛbeta frakyɛ akɔ skul bɔbra no da bia wɔtam wɔ mu sie wɔn because wayɛ bɛyibo nsam te fie hɔ sɛ ɔne nea wayɛ yi no ɔmfa survival na mo afei na mbɛbɔ bra pagya kuro no animonyam ana afie no animonyam no mo nyinaa mu wu nkɔ ɛteki badwemba na ɔbɛma mpaebɔ ayɛ n'akodeɛ na watintim yi ahunu fie a wɔfiri mu na watumi adi fie no so abubu nkonnua bi a ɛdi fie no so ɛde afiri hɔ yɛbɛserɛ yɛma yɛ sunsum mu nyɛ duru na no ne ma atena asase so kyɛ ɛdi kristo nkwa na wɔde ama no na wɔme wɔn de ɔde agya yɛ wie o wohunu ho bambɔ a wobɛtwa aduru woahunu ho bambɔ a wobɛgya hɔ akɔ ɛkɔba ne saa na ɔma watamfoɔ anya wo na ɔma aserefoɔ aserew ebia no wagyam nkyirima bi wɔ akyiri na ɔma nsa nhwɛ ne sɛnea wɔpɛ amfa ama wo ɛno ne basa wo sama adi awerɛhoɔ because onipa bi a yɛbɛto so wawu asase so bia no a wakɔ aba meba mbɛto sɛ yɛseme nana bi awu mebɛte yɛ n'anyini kyɛn me nso sɛ la menhunu ne biem ɛkyerɛ sɛ onya kɔ a wokɔ nti saa mmerɛ no a wowɔ biribi a na woadua wɔse sɛ manya ato wo hyia ato wei na wonna wɔ me tiri mu yi wabosome dodoɔ a bɛdi wɔ me tiri mu yi wontra di twɛn sɛ wobɛduru hɔ na wakɔ fɛfɛfɛfɛ na ayɛ animonyam hyɛ ama awurade na ɔwo yesu wɔ Bethlehem yɛwo yesu wɔ Bethlehem ɛwɔ Yudea ɔhene Helode berɛ so anyansafoɔ bi firi apueɛ ba Yerusalem anyansafoɔ bi firi apueɛ berɛ a yɛde kristo too hɔ na ɔmo baeɛ ɔbɛkaa sɛ ɛhe na yudafoɔ hene no a yɛwo no wɔwɔ yɛhunu ne nsoroma wɔ apueɛ yɛhunu sɛ ne nsoroma bi apue wɔ apueɛ ne yɛba abɛsɔre yɛso yɛ ɛba ne abɛkoto asɔre no na ɔhene Helode teeɛ ɛna ɔhene Helode atee sɛ yɛawo agyenkwa no ɔne Yerusalemfoɔ nyinaa koma tui agyenkwa yi wɔ sa ɔmɛyɛ hwee ɔni obi atam da nanso no ɔhene no a wɔwɔ ne biribidie no akoma atu na wɔhyia ɔman no mu asɔfoɔ ne mepɛ sɛ meka kyerɛ obi a wɔtie sɛ berɛ a yɛwo wo to hɔ a na obi akoma tui sɛ akoawe wɔwɔ daakye nti mɛsɔre atia no Helode tu n'ani si kristo so sɛ ɛwɔ so wɔsɔre tia no because yɛafrɛ no agyenkwa yɛwo to hɔ na obi hunu sɛ wobɛyɛ nurse ni wobɛyɛ tv presenter yɛwo to hɔ na ɔmo wɔ ani ne hunu sɛ wobɛba abɛyɛ mp president ɛti ɔno wotan nyina afiri nkura bɛ mu nyɛ sɛ woayɛ no bɔne nti sɛ wowɔ ntintim wo sunsum a woboa wobɛkɔ anyansafoɔ ne hunu sɛ ɔhene Helode n'ani bere kristo ɔpɛ sɛ ɔyɛ no bɔne na Awurade bɔfoɔ yi ne ho adi kyerɛ Yosef wɔ daeɛ mu sɛ ɛna Awurade bɔfoɔ ka kyerɛ Joseph daeɛ mu sɛ sɔre fa abɔfra ne ne na sɔre ne fa abɔfra ne ne na ne dwane kɔ Misraim ne kɔtena kɔsi sɛ meka ɛtɔmmerɛ bi a wɔ sɛ wodwane wo fiefoɔ dwane w'atamfo wɔ asetenam nyɛ saa ɔmbɛku ato akɔ na Helode nhwɛ abɔfra no ku na Helode wɔpɛ abɔfra no a ɔnyɛ bɔne da no ku no wonyɛ ne hwee wowɔ fie hɔ kɛkɛ wonanteɛ nko ayɛ nahi kwan a ɔfa so drɛse yɛ nahi wo ne nnɛ wɔ adwuma mu ɔnyɛ ne hwee ɛkwan a ɔfa so no ne wo tirim koraa yɛ nahi wo spɛs a abɛhyɛ no ɛyɛ nabufu wo drɛse yɛ ne tan ɛno nti wɔpɛ no kristo sɛ fa ne dwane nti tɔmmerɛ bi adwane adwuma bi ne save wo so ɛtɔmmerɛ bi a tutu baa yɛ na ɔbɛtena ne baabi din firi aburokyire ba no ɔdwane sini a kɔda so wɔ nkwa ohunu sɛ na apagya ne fɛ nti wakɔ aba deɛ a ɛwɔ so wɔ saa berɛ mu wantumi anya nhunumu ne nimdeɛ biara sɛ adwuma wei no ayɛ evil work mesunsum no ɛsua kyɛn adwuma ntoma mpɛm baabi ntena na ɔdi mmirika na ɔsaa bɛtoa kristo deɛ ɔdwane Helode na ampa so wɔtumi yɛ nea ɔreyɛ wieɛ ɛtɔmmerɛ bi a dayan yɛnwane adwuma bi a yɛhunu sɛ atamfo hyɛ mu ma ɛtɔmmerɛ bi a yɛnwane abusua bi a yɛhunu sɛ ɔmo mpɛyɛ asɛm ɛtɔmmerɛ bi a yɛnwane namfoɔ bi a yɛfiri sɛ da bi ɔmo sere kyɛ ba yɛakyi nneɛma a ɔmo yɛ nyinaa yɛ evil ɛtɔmmerɛ bi a yɛnwane kunu bi boyfriend bi ɔbaa yɛ asetena mu a sɛ betafra kyɛ ɔkeka n'anim ma nyame so mpa but yɛakyi no ɔpra yɛkum yɛ sunsum sɛ wotumi dwane saa nkɔɔfoɔ a wodi wo nkwa na mmɛn tutu adeɛ no ayɛ ma werɛho papapapapa so ɔbaa yɛ wohunu ahoɔden a na ɛda so kura na yaleɛ biara mfram no waka sɛ wɔyɛ yarefoɔ nti ɛtwa sɛ wɔwu na akɔhwɛ nkɔɔfoɔ bi a wɔsi nim anka wohu na atumi sɛ wɔbɛwu kyina a ayɛ sɛ bishop bɛna nya akodeɛ no bi aberanteɛ no bosi ne ho ɔdene
and so all of a sudden ya beto na ma ne kɔ ama nkɔfoɔ bi ankɔ ne bishop gyina atimi sɛ we deɛ only 2 years obewu no ɔmo ne nam wɔ sɛ Koowaa pa no ɛda so survive ɛyɛ abrabɔ wani anna hɔ a ebediw deɛ yɛn nyinaa mu yɛ ni na hɔ yɛn mu wɔ soro mpa yɛ sɛ yɛn nna na ɔde man asase so no ɔmo yɛ neme dan nyame nhyira obi otie ɛyɛ ho sɛm kɛseɛ nti ma yɛ din na metimi dwene ho a mentini paase yɛne nkurɔfoɔ nam na ɔmo ka mo dɔyɛn yɛ ɔmo dɔyɛn I love you we like you we de menya ho a nanso so yɛkyi wɔn mo mpo na ne sɛbie so wɔn mo mpɛ yɛ asɛm ɛka bɔ mu wɔn mo mpo na sɛbie so wɔn mo queen a wɔn mo di mu tintiman abusua bi a yɛ free mu we de mɛka kakra sɛ mera ho pa na mbisa me ho sɛ me ne wotie adwuma na menya wo hwe na ma no kasa nko ayɛ wotan menya wo hwe me kasa bia wo se me bo akutia me ye bibia nso kra me wudi menye enso kra na adwuma na enti sɛ ye ba ye nya deɛn ɛyɛ wotan ɛne adwuma ne ye bedwane afim sɛ de wo fa wo kan kasa obuofu okasa ɛno ɔba ɛ wankasa ɛne de ɔne yenye se na nso so ye ni hu a mu ku ye mo ton ye enti bedwane afi adwuma mu na eja yedwane afi aware anim na eja yedwane afi mpran yim yedwane afi abusua yim ebusiafo we streaming live on Facebook KUMAWOOD TV GH live on YouTube KUMAWOOD TV Sam Darkus initiative Sam Darkus TV so ye live ewo like our page comment and share second story anope me de ebrel and said Abrante bi esu say oye fake soldier na yachi no na I think he said yaboni too cry I think he was shot na adia enam so ama yaboni too and I stand to be corrected and say yachi no say na all recruiti a scam I don't know you should be madaro na emba don't make any attempt to go out. Don't make any attempt to go out. One blow will let you down. What I'm saying, most say it. Family say, what I'm saying, don't make any attempt to go out. Don't make any attempt to go out. Family say one blow will let you down. What I'm saying, most say it. Family say, what I'm what I'm saying, most say it. Family say, Danya mesra ni die mabusa sentinko ye kwachi fake soldier omo so ya soldier for there because say soldier for me and say hunu say ode omo a uniform ebu nkofo no ma bebe chiwo na akwa etimi pete ne ho sei na soldier for ntimi ngrepo no de mu yawre ma me kakra
aposifoɔ kora wɔ techniques bi ɔmo asua onya so wo nsa sɛ bi obɛkyima ma wade akɔ akyide ankɔfo gu nsa no ɛyɛ simple. How much more soldiers miɛnsa ɛwɔ dɛm na obi a wɔde soldier uniform ɛfrɔde na muntimi ngrepo no a asɛ wei so ne mu a na wapete no ɔmo soldier ban ne yɛayɛ foa ma me kakra anti asɛ msɛ ɔmo wɔ training ɔmo nya ahoɔden na ɔmo ni ya msɛ ɔmo wɔ training ɔmo nya mfiri mu mae the experience ne nkɔɔ soro because nhunu soldier foɔ sei da soldier ni so wɔ kyew no nya so abakɔn a wabɔ sɛ deɛ kwan bɛfa so a wo nsa bɛba wɔkyi no you regret oti ase eti ɔmo yɛ deɛ yɛayɛ me sɛ ɔmo nso so kora yɛayɛ frɔdofoɔ ni bia ɔmo so bɛhunahuna no anaa bi ɔmo de ɔmo pɛ ɛna ɛyɛ ebi nso a soldier ni baako pɛ no wafa ne mantam boys aka ho sɛ ne yɛnkɔ ne yɛnkɔ nkɔkye na memfa ne nkɔ because nea ɛkɔ so no deɛ mehwɛ da hunu sɛ yɛ asogyafoɔ ɛna awura ɛdan mu hɔ no na yɛ aboa na wɔyɛ saa no nso so no ɔmo kɔ a ɔmo ndere no ma ne ntimi no na ɔmo ntwa video no nkyerɛ wiase na nipa hunu sɛ sɛ wofeki ɛfa police anaa soja atade hyɛ sɛ ne ɛyɛ punishment ne ma nipa fa no ɔmo hunu nti na da bia bɔne ne kɔ so no yɛakye no saa eti ne ɔte hɔ yɛ bi hu sɛ ɔmo bɛkye no ɔmo de ne kɔɛ wotua sika yɛbɛyi saa na ɛhyɛ ne tirim ba mo ma ne hunu mu de ne kɔduru hɔ a nea moyɛ no a obi a wɔyɛ bibia de ayamhyehyɛ ne suro bɛka sɛ adeɛ yɛkye wɔ sɛ yɛmfa ni agoro nti de mɛsrɛ Ghana aban sɛ ɔde saa mmara kakra bɛka ho a na nka yɛkye wɔ bi a ne ɔsɛ borɔ no mobo na ma video no obi ahunu yaw a mode ne kɔɔ mu afei nipa koro yɛ bi obɛgyae kurɔmfoɔ a mokye no a na sɛ yɛborɔ kakra na mbɛbo no a yaw ɔbɛfam no yɛntwa ne yɛyi wode yɛmpɛ TV bi kora ne yɛmfa sɛ program a yɛyɛ no no kurom awudifoɔ akorɔmfoɔ nyɛ ɛtwerɛ ɔmo apaneres yɛde ɔmo fa mu no yɛyi ne TV na nipa nyinaa ɛhwɛ a ɔtoɔ no wɔyɛ bi a ɔde ayɛ ne TV sɛ dida yɛbɛkye me sei na mɛyɛ nka bɛboa ma ɔmo asakyerɛ ɔmo adwene mu ɔdanse akyi a ne yɛde ne kɔ bɔkɔɔ sɛ yɛkɔbo no ɔno nko a n'anim yɛde ne fa punishment bi ma ɔmo nko a na ɔnim nti ɔba no wɔ girlfriend otumi kɔ so saa ne bɛtena aniwuo bi anka ho osiesie atemmuo yɛsiesie atemmuo ama afeedifoɔ ama ofeedifoɔ ɛne maabɔ ama nkwasiafoɔ akyi ɛne maabɔ ama nkwasiafoɔ akyi Proverbs 19:20 wodi ase na yɛtumi ayɛ saa nneɛma nketenkete na nkɛde fɛdeɛ bɛba nipa mu ama ɔmo tu anamoɔ bi ɛte saa ɔmbɛfɛle ɔfɛlumba tuwe na mewɔ girlfriend na makɔdi nkwasɛm na aban na bɛkye me ne ama media camera da me so sɛ yɛde ne wura ha yɛma ɔfɛlumba fa toilet kɔto gu yɛ ɛda sei meekɔ edimakyi ne yɛyi a mebɛɛ dum me sunsum a ɛwɔ me ho ma ade korɔkorɔ na meyɛyɛ no ɛma madwene mu ne me nsusuyɛ mu biem bawee nyinaa yɛmfa mfolo si yɛkɔbu nipa no si yɛgye ne sika yɛnim hwehwɛ sɛ si dɔndɔn da mu yi sɛ nyɛ sɛ court no yɛbɛkɔ na mediafoɔ bɛkɔ akɔfa bɛka wohunu no mpo nti daa ne tirim yɛ ne dɛ ankɔgyina adɔkam ne yɛtwa sɛdeɛ badata nkyerɛ nti ɔmo ntimi nyɛ saa adeɛ no ikɔwuni sɛ asɛm wɔ mu di no ɔmo twa bɛkyerɛ a kwan mfa so di ɔman no bu bɛfu asɔre ati ɔmo di ɔmo ntimi na nka yɛ great punishment a onipa biara bɛsuro sɛ ɔmpɛ sɛ n'asɛm bɔne bɛkɔ abɔnten because yɛde camera bɛdi n'akyi ama wiase ho camera nkwa ho ɛteɛ nipa kyɛn hwee obi ampɛ anim guaseɛ obia ne wɔ wiase ɔpɛ anim guaseɛ wode wɔ sɛ wɔtwa wɔ wo picture na ɛntwa yie ataade baabi ateɛ anaa wobɛma fuom na u postu a wani tɔ so pɛ ubo sɛ ɔde flower bi kɔtoɔ kɔyɛ ɔfɛle sɛ pia bɔnten ɛdi sɛ onipa di bɔne ne yɛde camera edi n'akyi a ka afoforɔ no bɛsua biribi afirim ne ɔyɛ korɔmfoɔ a yɛkyere no o akora wei ofiri bɛdi ako ɔfɛlumba kurom wakɔbɔ korɔ no wɔ tɛpa yɛakye no nti sei na tie ɛda no yɛde ne kɔ police station ha ɔbɛkɔ court da sei yɛtwa n'anim yɛdi ho nkɔmmɔ kyerɛ wɔfɛle sɛ yii baabi a meyɛ adeɛ me kuromfoɔ ahunu ɔba a ɔbɛsesa awede ofiri bedi akɔkɔyɛ ne tepa yɛkye ne yɛntwa nti bedi akɔfoɔ kora nte sɛ akɔbɔ korɔ no pɛn wowie ya na ofiri tepa wabɛtena bedi akɔnya korɔ no foforɔ no a but sɛ ɔma hunu no a ɔbɛdi bedi akɔ afei na obi yɛ pɔnte na obi yɛhwɛ ne yie akɔwe na ɔyɛ yi ɔba nkyɛ hwɛ wadeɛ yi o bonsu onya nnuhu firi saa adeɛ nim na wɔde sesa yɛbɛsɛ wei nyinaa yɛ strategy a wotoa na yɛ panyin na drop a mofa mfrɛ ɔman ne mmra wotia ofeodifoɔ a ɛboa ma ntetekwafoɔ no hunu nyansa ɛti ka wakye feodifoɔ no na ɔma ne tea na ma ntetekwafoɔ nyina hu sɛ watea no na ɔmo so asua nyansa afiri mu nanso yɛkye feodifoɔ no yɛde no akɔsie nti ntetekwa ne hunu sɛ yɛakye feodifoɔ no nti opie ba pɛ otimi sɛ abɛtu ntetekwafoɔ no fo sɛ o Ghana deɛ
oya asika ne yeje sa bonza ntetekwafo no gini nyini wura ma no anu be so obu nti akora ne bokro no nyini ni so opeska to nachi na asem ne ba wasoma ne yira na ne girlfriend se misika da ha ko yi na fa be wuram na mimpie mfirim ti ehunu sa de no na emwa na bibia nkotote emfa maye ba okwa soja fo no fo mun san keka ne kakra omo de omo sabe keka ne nya de soja de soja de twemna menam asokwa kwa yeah na ofa police ni bi anasem fa sa brante bi oye no ho se oye soja ni okay enti barrier hwa asokwa okay asem na mike okay na papa udu one man out mun se oye sign so na tade she ni soja tade okay enti a soja for no more barrier ho no the make sa police for no more barrier ho wo mo ye sign bi actually na think so mo nyina mo sign mi yeah enti medical na chi yeah omo ye sign no fake police as soja ni no we hu ni bi eno mo sign ye bi afa onim kwa na me boyfriend say na mo nyama me mesene nko eno mo say massa get down me tia no so mo say get down omo blocking me omo ma me ma fifin wa get down no ne na busuafo be ye miensa ma miensa ba kukraba ena another guy ya fuck we ko mark na fun kra enti ma me ba ku kraba sister ena lady ba kon so at front ena ono fake soldier no say police no I'm say get down. All of you get down. I don't see. One say, Master, na ehim fana. Ehim fana mi so ono. Say bi o waspa and I will do and I was central. It be a central. So mo bi say bi sa uti mo say na ontimi nchre. Baby o say oh Master, say hey, afena ni braba. Ono mo hu say o ye fake. Na bishop ese weni ensa o ka kire. Ansa na omo betu omo ka na ma matimi atwa mu no. Beatings we go. Betu asia ma why confuse two omo car kino a police for no omo wo barrier ho no omo ye miensa 3:3 okay won e man de no omo ntimi ne police for ni ba guy na ono wa hye soldier atade na o yes sign na police for na e man sign wan hu ni ye no bishop omo primi no wow teta pa teta pa no ma ji ko mo say get down no mo frɛ me say baby for say omo I feel there we dey pa cho mami for me see we dey me am ni so na ban just say dey ntino sha atade dey ntino sha atade no mo some say where you guys from I collect free you na question no ba e wa no madam no mo pia omo you know mo dey see barrier no tade no e na omo amaga car na ntu na manya kwan dey akiri na omo twen omo barrier mo madam kan pass e na me yi me go feel na pa na dey be see what dey because the person makes sense say juma no omudi dinu no yeah me see here na dey afne akono oba me na wura abrabu tinka say na wura na bebu no mo twa na we twa na no fom bra nya tam wagina ho afide masa please paper man to ai na su no mo say mo free hin akwa ni free hin no mo di mani nyina atena ma mi nu mo di omo top ye mienza that things omo susu so omo ko wi akwala yeah ti me na da on you ti ombu nu omo mgusu wi ankura na ehunu ne ekoso exactly ti wo de fun atwa ko fu bi anka wi anka de bi ehun se mo chibi yeah ndi bo so bi ya na osuo bari ya ba kura na me kofa no mo dwene na the pressure abro omo kakra ba ya din dio ni onim so omo akoro so ko ono so guso ya na de exactly the camera de be so omo frase mani ni omo ne ma achi se enya kazese na nado ne vice emfa bi nsisi ohun the camera de so omo de be frase amra na se enya chiw na ya kromfo ya chiw ye udi ni dia ye mfa ni wachi ye do kokoto ko toilet aguo ye ndi wachi na wani mu ase uwi abesesa wadu pa I agree with you pa e be for mami twa me ho na be ba ye better stay with us bonko Odifo ene odifo na ye bo awemfo ba da wote se wo falumba metabo ni din ono ene na mebe mu akọ na okotie ne numa asem simape na wo hunu se ope babu pa ope difo bi de wo akobata no a ye wadifo mu ahodo minimo hawo ko e hawo wo hwa abodamfo wa ha ene ya ba ha wo hunu ni nyina ma oborofo onibie abana basa so na ene ji se ma wo ni se o yare na aba na kache a ono ama babu a wo beda
na wama wodunane adi kosi sɛ wo wobɛnya ahoto na wo ababa bɛdi adanseɛ nyame nsa wɔ ne so nneɛma a wɔyɛ boro adwene ne nteaseɛ so kɔ so na wowɔ pɛpɛwɛ bi akɔ mpaebɔ deɛ a ɛyɛ gyape kurom ɛna ɛwɔ sɛ wokɔ ɛdedi sɛ bɛyɛ mu sɛ bosome bia ɔyɛ all 91 nti baabi a wohyɛ bia wotumi aprepɛ na waba bi bosome bia ɛfia da ɛtɔ so mmienu na ɔyɛ ne all 9 fa namba na ɛgu afidie no so na frɛ papa yɛnkɔ ne hɛ odiifoɔ no ɛtire n'anum kasa ketewa bi na bɔ sɛ wote n'anum kasa mpo a wobo ɛbɛtɔ yam yɛnkɔ hɛ ne mmara yɛfrɛ me nana yɛboa odiifoɔ awiemfoɔ ba mewɔ gyape kuru adom no nyame de ma yɛkɔ a wɔ sɛ yɛmfa nkyɛ pa medeɛ medwuma media ne sɛ menya mesom ne mesɔfodie nyinaa mese mehwɛ nyankamisia mmɔborɔwafoɔ bɔne ɛna mɛhwɛ wɔ na woba no so nyɛ no nko nti ɛsɛ memma wo nyame asɛm na wonom na wodi na womeyɛ woba no nya gyidie sɛ oba no anasɛ wankasɛ mu problem na bɛyɛ dɛ ɛbɛsɔfo gyidie ni mu a wonsɔ kristo ani kɛse wo bi a ɔyɛ dɛ wowɔ gyidie wo a wohwɛ me ne wo a wohwɛ me ne sisi a wohwɛ me wo na me ne wo ka saa asɛm no bra ani akyi nye diifoɔ wɔ hɔ hɔ na si diifoɔ ni hɔ baabi a mewɔ a olumba ɛbɛpie me so no yɛka kyerɛ wo a bɛyɛ ɔhɔno na ɛbɛgye wo nsɛm mehyɛ wura mu baabi na adeɛ bɛda ahotɔ bɛyɛ deɛ baabi a wobɛda deɛ wobɛtena aduane a wobɛdie wodie wonni hwɛ kora me sɛ wodeɛ bɛda ɛnyɛ akyi nyimbɔmmɔden aba na abɛdu ha a wobɛhu nyame animuonyam ɛne ne kɛseɛ me namba a wohwɛ m'akyira kɔ a de bɛnyam yɛ 0243 35 65 83 bra na abɛdu ha a wobɛhu nyame animuonyam ɛne ne kɛseɛ amen I am the nation's uncle of Bishop Lumba. Home estate and block factory. Tabawa bubuano. Ebi biara asebi opese wo mre fie. Na afi wo mboss sen bi. Na wo say yes, ampa esumi fie ni no. Eye home estate and block factory. And ye de sa ade ebrewo. Wo estate a ebu men say isu bonkum ni nifa nyina. Yenya na ye da no. Ye boa ma wo ba bi. Ebia na oni adaje. Ebia wo amonone wo akontrum. O pefia yesie wi ato because unyi obi ani a uba besi eye home for so a ye beboa ama estate tiapo yenim se sika pa ya yenim fifire ho asem bible so odwuma ye ni bia na katua asem e mo odwuma yenim fifire mi wo na wo ne senti no wo for me am ko gina ho e bia ye si dan ehwe hu se ye the block papa na esi cement akodan se ba ya wo to a unu ho da there are a lot of estate a okoto a enje ne nsu aminu ato okoto a enje na enho epurugu adie ye gina ehese eniem na ekotote amodini bom ede ma se woto a ehon ni munyam hye ene hu nhia ebeye dia nyam nhia se wo fa number de gu ase na ne home for edi sa wo so eye home estate and block factory afensu biem ebia wa amanone o wo Ghana o pe proto dayi proto eni echi proto ni ba bia traffic wa enu ntini efre home no efie de ye dia proto bia wo pe wa santimemu ene nkura atwa wo ahia de ebentom ne aboa wo na ya ma wonsa akabi ne ye dia efre se ye se gina mo hene ne ye wo list bi bia de man asase kakraka ya mi twakiro ni nyina asase kakraka ni nyina eda tech he ya tech kuma se tech he ya tech area he ya ne wo brane mo bia bon so da form afenso wato proto ni bi o wa manane o timi mesi fienzi so sanse woni obi a wogi ni di wodi skamba gusuanfo no mbodi enamfo power wo fa mi gina ma wo se bra home estate and block factory hwe ye company no on company kasia ena hwe on workers no bia bo adwuma no wo ba na ma ye order so fa me 20,000 of blocks ye calculate ne de ho bo ama utu ato account so ni a show 2 weeks 1 week 1 month it depend orders are your ebi kwa baba na otira ye na order bia ni ho a ene ne ye ma be 3-4 days ye be twa blog no ne ni nyina egu cars ni ye dia kugu plot ni so na fe wa po bi a wo gini di se o ma yese egu so keke na ye hu video di a kire wo after one say indeed o do ho abokupa in fact so o twa blog no gusu wie mpo ne ye de kona wo gi ye di a yetimi gina je wo dan plan ya say si fie type a wo pe di ama because ene ni papa enho enna ne anu kwan ye ye o yo odwuma ye ni bi o pe fie mu a ahan
e de adwuma wo de bie hospital wo de fa workers akotenam wo ba besi eye home estate and block factory so a ye be ma ofie ni bi efe nso wo ofie ni bi person nkofo me han uni ba bi de fa bra e bo ho da wo de ma ye de ama han e de ama na bibia akotote de ama open dan han singing room self contain dobro de dan bi a wo pe bi a na besi eye home estate for so ye be di wani e de wo da ba bi pa because we are from home so we believe home brefie na bra ba di woni brefie ba bosese brefie be to asase brefie e be han dan na wo be ye hia e number de gu ase no kura se munti ya han se obi e di nsawoso obi e di ni dwuma wa ha e jama asase pa amanso na ho ye man dan pa amodin gum e man bro papa se bisment akum usa ye ho a wayra fre na ye no ni nsawoso makra ba This is the nation's uncle, Offa Bishop Lumba. He has been in our family. O man no krasa wom. To me bon ko bini sia no mo se mo wo famani abere. Me simu nyina mo nka me ho. E wo Koowaa dwumadie so. Yan ka no kure nche nipa. O ma mpanyin yamfo nso aka no kure kire no. Sa na minister yamfo nso hia no kure. Na nanom ahemfo apolisiefo asojafo. Obi bia wo fa kura me yebone am hia no kure. Bo me na yan ka no kure wo man mu. Ofa kwaba. Yeah, cool. Ese we bari ofa de ho sen. Jadi ya to kwabena. Asabi when you respect be a man out can for chair. Etim beto ya kunodu. No so agi the same for say Ghana politics, football, Ewurade nsani. Na da bia mka chom se mo ni asofo na chi. De ni abe ko prophecy no nyi wamwa. Ensema agent ha e wo Ghana ni social media nyana yes akaka bom ene yes akabi ama wo so wate. Make sure say be Koowaa dwumadie eye adwada ekosifia. Live on Koowaa. Yoshimi live on Facebook, KUMAWOOD TV, GH live on YouTube, KUMAWOOD TV. Sam Dakus initiative, Sam Dakus Steven so live ho enti drop your comments na making kind emfa emam. Let me come on Facebook live and read a couple of messages among for a day afaho amayen. I have this from Doris Doe that say that I love this guys long life Godfather. This from a Summit Lion that says that come on and I'm watching live from Dubai. Thank you for choosing that. Bonjour Jolie Diane from our French brother. This is from If We Do, this says that good morning my sweet Diane and your crew. Good morning to you. If I came back to say that, please share. Of course, thank you. Abigail in sense, good morning to you all. Among our bosses is how this world is going nowadays. Fresh leaf are dead, or probably fresh leaf dead, and of course die leaf also dead. Well, let me proceed. I have this from a man that came to say that this man you have actually scam people, and of course humble yourself to be arrested. You say let me call my mother, and a Jisu MP is my uncle. Ghana for you. Jemfi says that good morning to everyone. Good morning to you as well. Now, Osofu Kumchacha and our audience and be able to ja. Kumchacha ekasa efa title ho. Now, okasa nyina na wiye no say. Ono se be son se be nyado ne car on fa e kunso and ekomo. You could see Osofu Kumchacha. Me believe you say it ya. Really? Yeah. Now, with the tithes, when we pay the tithes, what do you do with the tithes? And collection, what do you do with it? Oh, say tithe any tithe anambwa. Okay. Oh, say your tithe TITHE. Right. Oh, say I know. No. I'm even surprised. You are spelling nicely, no? Oh, say your tithe and your tax. Okay. Tax TAX. Right. And you the ma ban and your tithe. Tithe no ye gia. Ye the ya sole ye dwuma and collection and the ya sole ye dwuma the aka na ye nya na yedi. So fu bia waje collection o ka so di kono yankopon bi oboa. O ye trofo ye nya ye de bi ya sole ye dwuma. Ye de si asole dan. Na ye de bi atuatua asole enho ne ma bills ne ade e ba. Ebi kura wa ye de ye crusade tuatua radio ne ade. Di aka no ye nya na yedi.
sabi one will be above footballer bosome so a obeji ni pay wo multimedia da na me osof kum chacha me free a me bay sabi me ka me de ba say enye zomi na me di gum ana enye punsuo na me di gum say petrol Hits FM 103.9. Ai me free a me ba ene kura de ka kura me de buy me de kitwa bi na buy because me pentem kura na me pentem pa because cab me use no obo ne tank na 1004 me believe say it ya really yeah. Now with the tithes, when we pay the tithes, what do you do with the tithes and collection? What do you do with it? Oh say tight any tight anambwa okay I say your tight ATITHE right. I say I know. no I'm even surprised you are spelling nicely, no? oh say your tight in your tax Okay, tax TAX right. and you the ma ban and your tight no ye gia ye de ya sole ye dwuma ene collection ne de ya sole ye dwuma de aka na ye nya na yedi so fu bia waje collection o ka so di kono yankopon bi oboa o ye trofo ye nya ye de bi ya sole ye dwuma ye de si asole dan na ye de bi atuatua asole enho ne ma bills ne ade e ba ebi kura wa ye de ye crusade tuatua radio ne ade di aka no ye nya na yedi na sabi one will be above footballer bosome so a obeji ni pay wo multimedia da na me osof kum chacha me free a me bay sabi me ka me de ba say enye zomi na me di gum ana enye punsuo na me di gum say petrol Hits FM 103.9. ai me free na awurade nyankopɔn nhyira kumchacha na wonhyira host ya host ni na da bia me kasa Ghana ya na jam se de na ye de na obi kasa me de ade ama awurade a ne nti ase mu nkyɛ sɛ wokɔ heaven de akɔma awurade dan ya atuo sesia bibi hia na metimi ye ma ma ya ama awurade wase me bo nipa sɛ mesu ne me sɛso nti onipa bi a wudua bibi wɔ yɔnko abrabɔ mu no odua ama awurade dise yakɔ aso da ne yɛ sɛ kɔma nya miska sɛ wode mo sɔfoɔ no ɛna kyerɛ sɛ wode ama awurade yɛni baabi a tam sika bi akɔma awurade ɛn saa deɛ wei yɛ tra to Sunday school for kuro biara wo so hunu sɛ yɛka sɛ obi de sika ama awurade a wohunu awurade baabi a mfa ma no na mmom sɛ woyɛ ama nipa wabrɛ na wo mana di ne brɛ so aba onipa wo mmɔborɔ na wo boa na mana nya biribi adi no wode ɔse deɛ ɔma mmɔborɔni bibi no ɔde fam awurade enti no sɛ wonya de ma nipa odi ama awurade ohini bebu ase wonse ohini bebu ase wonse nokura mesimu se semo yema mu nketua mu baako yi maya ama me Matthew 25 aya simple na de sika kwa so de na shodi de koma o hen ne de akoma no di sen kwan be na afa so di sika akwa awurade nsema ma na je ndi ade o de ntiase ba da na eto yom bezo mo ye interview bi na aye sede na aye huru na aye fon ka na oye ama ye ni age so de asem na aba unsu se bi so se bi nya do se ne ya na ye papa ma so fu ni bc erezi no na tight ye go de come rade na fama rade no se edru maybe a kame akwa se people don't understand it krono na ya na bo mo ni so na mo yesa se krono ne ba no oje na nye na opese o mia wo no oje na ya no mo yesa onse bi kura na kumchacha da na die nipa ni nim die bi afa ho kwan a mo fa so kasa ye de ma awurade no di ha no wo penim die nkyire mu e wo tre kunkruma wo so de ma na so sofo na wo hu mfaso a wo so ene botaye nti a ye kasa ye de ma awurade no ba no anche no aso jo yen ya ne yedi ye nto petro enya yisi edi nipa na otenchen wo tie nso se ne sa de o mfa ma se di wo ti ase ba wo to bu ma nipa no ti ase se moment ye beka akire o se ye de ma awurade no o so ohunu se won saka se sika na eniema eye bia ye ne ye hye awurade animunyam tu ye sofu ye ntima ma atat na on fan confirm pna mfa ne nkotena Dubai en hye awurade animunyam ti ne o ma sika no wan fa ma awurade no
oti ase asofo nsa kasa esika no a obi a wo mobo otimi de bibua no ono asofo no kom de no de bitu aduane di obi yale okobɔ mpa ya ma na oso de bitu petrol no atimi akɔ nipa koro nkyɛn akɔgye ne nkwa oti ase na sɔle ba bi ho mfa na otimi de bi support no Jesus kan de ye ne ma esefata Kristo ti na me ye kase ye gye ama Awurade no na nipa nto na adwuma ye ne fan na wo se kan na wo tua no ekire bi ne nua bi ho kire no kura nyame nipa no kotam bi because obi wa asɔle dem esa ho kire ba ne na omoni da ne so aye sɔfo ndi asɔfo nya se kan bo ano a ho kire ba na so obi da won ko anam se oye Kristo nsi ana mu nti o hese obenya ahoto ana asabe wasum bajo ndi asɔfo papafo pa no otuwa otimi ridi asɔle ba wo bo adwuma kama wo hwede ne adwuma bi aye bozo afa bi 20 million was it 2000 fakoto free to nsuo bozo asɔle ma no ho ye dene no mu nya sika nti ofra for dia no mu dimirika se buruburu eyansa pranen wa nhuna obetena so de na wo mani nyina ye chisel na wo nimba bi efire oti ase ti mani panyan hunumu ne nche kire bi a edi adanse se na mo ye task no aye no comedian pastor nti sometimes ade bi wo ko nchemu na da ho nim aye da kan no kakra bi no ne aka nyina ye fonka oti ase ti nipa na ba betua ade no a otie OS na aka ye no a na manadwena ye ne bebre ti mesre munya platform se ya message kase ya sanso amma sabe story bia anase topic bia ozo treatima amamfo nya bibi firim is also for betna wona se went mam brifu nkofo na o madra yom kese onyame asem ho no madra mfiri na da no comedy kekanfo na asole ko odi asem na se ne o kumja chade akwande o kanfo na no yo uzumi wai quotations na agu tirim abetumanya bia refer dia so nsem no so amam komoni mo ye dura ye de eno so sabe ya mfro comedy no wani mo odura ye o abapa we de obehwo no so a otimi bie wadwiri mu sa di no ya nimonyam o chance obekọ na se odi echeze odi ho na no afa se odi oba na me asem no da ho de ba wa de odi e beka ne abeka no asore na akwa sabe time aspending ho nyina onipa nya nim de ade bia mfirim eno me nka de oya Awurade adwuma biara eno me nka wo nipa wo ye Awurade adwuma biara Jeremiah 48 verse 10 tunya kwanya wo Awurade adwuma ho bia prove point mamfaso mfirim mra ma foforo kra ni nyi se papa di okasa na mame papa di okasa meti Awurade asiye papa di okasa ase Kristo ka ne nsam na ogina ho won sa na wonkonkro ba wo so a okasa ye ekoyi ni asabe me ame wo faase kum chacha eye idia no kure ni fa ba bi ya na ha adwene na ensam trafo no so na ka ho bi oti asem na se say obi a na betena so no yusu sa wadi a wan na host ni and dusty na so obi akoni show obusa ansa ne ho ye ana wase me honya kora ntimi muame wase wakakasa obi nka bi da or walk the person out because afraid na boy na sisu asebe o ye interview so ama na brabo apega ohunu ni so wo soro chen nti me ne sa akasa de me ntoleti ba watima frenya me nipa okura nimdie wo kasem Awurade aka kire se omomo ma no nkura nimdie o sofo anu kura nimdie sofo na no kura nimdie wan kasa nimtuni anu nkura nimdie waso sofo de mo anu nkura nimdie na ye hweso ma afoforo emrane so die mu asaforo ade bofo no etikakum chacha anu kura nimdie a na ye hweso ama abrante na woni nimdie na obetrend dusty wo na opamo no no so asua bibi wom ya brante TV wo yesi ahwese and dusty busa kum chacha tat ene so mfaso na o ka je se ye ya na edi na ada me ka no me bu petrol na guma sa kasa we de wan wo kum chacha out nani ono so be ka cho se o say yes nani ono so ka cho se me honya kura ntimi muam en nukura mu so you can help him nyame na ebo ye boafo eno no de oso akaka se fie bi nsida so on walk out from wanim no obi de o ka cho se ne card ye enye petrol no adigum was de enye apunzuo na medigum ena enye enwo zomi ena medigum de no de wo sire mpu atwa kasiesie no de wani age sire because oye prophet kum chacha ono so ye panyina se wabo brani bi tese wo anti no ene de efe ese de ani afe no wo fefe betena wanim ne de ono nim so oyisu wad bi sa anam de asere ono ne de tima ye mistake o patch okra wani antum work out from office for us to know say what you nin kwasi asem akoso ho ni Awurade mpe ne bi no anya atwom type no Kristo mpe ka sofo ne nka asem ho tie na akono na nka sabe abrante ntifi o unu say this is the reason why I don't know and this just walking me out no
anasa nko ka prompt nsa baba ensema yeti obi question mabuza na aka so mfa fangu ma ensound mesrew no omra ne ho so na brante no ho no kura hunu se he senti no ya misal go panyini no kura wasre checheche asa da bia me kawo adwuma na mo ye no mfiri okra mu nyese mo ya ma awurade nya nipa woti ase eti se odi di kwamnata uhia ya mosi amfani ni agro na kwamnata mfiri se nyese sabi wo ye okrom ni ana onye okrom ni ndi na ayesa dem se sa na wo ye wadwuma efe eno na mada bi aka ya wa metia Ebeneza da kwa ya Adam eba na nya me wura fise machia no papa ozu bempe eba na nya me wura fise machia no wo fa ase ni agrada da me boni di nya memma me wura fise machia wo na wo hunu se adwuma na ye ne obi adi ni pepepepepepepe but hunu ne ebe ka mo fa ase fuoi omo mesika no control ye woni bi no na omo de adi ni se ne se ne atro se ne abasa o kasa wunwie ne ebusa question ye wo bie ne de o kan kwase simple si gya no mana no si ye hunu se ono de akasa na mo de mubu ohia ne no nimtia mubu ahiafo animtia da nya defo na na hyemo so anya defo ya na hyemo so yi enyo na twemu ko asani enyo mo na twemu ko asani no na se mo hwe enipa anim yiyim a na se mo hwe nipa anim na mo yiyim se we de won sole mfiri mi show so nko abra wakafo na wo hwe obi nso no nso akafo na so won de won trans na memfa nsere a mo ye bone anya bone na andi wa ye James chapter 2 verse 5 down edi abasira mo nipa mo ye adwuma mo ne de o mbete mo de am ye ase but osoro ni ni de ohunu se ya waye no oni nipa na ani ni ye na me kra menti ase oti asem na because wo ye mo bi no anya ebe hye ni tiri mu sa brand ya no na ni bia na o he bi na ne papa ka nya tan hye ne am kai because kam nim se urade se me am ni ntu nipa to ti sam so ntimi muam na ye oba de na bebo me nka bo ni bia ese wetu magina no so se me nko na obi a wo di asori sika ye tat na wo busa ni mu o so wo kiro mu o ka tro se me mfa enwo na egu me kam na me mfa punsuo na egu mu a me ni we die yi na anse bishop eya na kwa ese enipa bi wo ho a otimi ka obi anim ntimi nka bi anim otimi nka obi anim ye onkofo bebre ho obi okra na net a obi ye boni a o si we die meka we die meye it happens but obi nso de me dem nka me dem but onu anim se nipa na de bia waye no enye enti me se me wo ha na me de ahye mitirim na ma fa me ho adwen wo ho se wo wonya no kwafo enti do 1000 years okra me refer wa kwesi se wi ase be se ana me bo bishop because as we be betema wo bi gina so wo bi gina so because we wanye enti me refer wo eno no obi obaga se de bia wo de kai de bia wo boso but you didn't solve it. You didn't take care of the situation. Because we Andy, I said, nah, I am here. I'm going. What I say, boy, in the but I change you. Nisa will feel. To be a I say, be a who you will be all observant. Miss, me just send me 3,000. And you will be also in your market. Name Bobo at the right time. To be a say, be an a foot him no. Me yes me team. Obiara ne de. Obiara ne de. Nti no ya de bia onya hwe yie. Na emwa na kuru ni fantom apeko ni pe betra so mo fans na mo busuafo e na ama wo waye ne awaye no. Tu di ni sa na mo nyina fili ya wa obo nso mo teko. Na afi wo dom so te. Ye be sere on treat obi aye na mfa asumdie emra. No. Well, obe treat obi aye se na be ya asumdie ebeba baby a so reminding you that you're live on Facebook, KUMAWOOD TV GH, live on YouTube, KUMAWOOD TV, Sam Darko's initiative, Sam Darko's TV, so yeah, live and see na wa share na afofron so and sa comedy. Latter part of the show baby lines not soon. Now want to friend now contribution via concerning stories sir ye de bano won so what the word drink at the about we friend then you contribute what I say but job stories sir ye de bano and one some kwa and now back last story making headlines on today's Koowaa Show and say yankasa yem papa ya de na eye ejako or the same be abetiga the okay na na say ono on benefit she in MPP abem to said the uncle who say ebia the ho adweno or benefit enoma and also onye escape from debi and to sad but em repair no obefre press conference yen ko tie Jacob me hu a emwa me a emma mani nye no me kato abonte na Ghana ni bia hu
maboa obi abedi adanse se maye adwuma gise bia de ofiri se obetame ana ompemasem ne beka se bia oba MPP mu ana so oba politics wo mu why maye adwuma including 2020 adwuma no year class in 2016 but esan yale ani ntira manfo hu amfaso bia mechi ena meka se meba bonten niema me face sisi ya meba bonten ese meka onim omampanyi akufuado wo nipa opemasempa bia na onim se bi kura kofi ampa obowura ha bi kura ye bema ni bibia ye but entesa ono susu to obewu se bia ye buame wo bibim na ade ne so entesa na mete wona de bia entesa na ya kwaye se etisa we de kokosa chi kasa tro boni tire 40 na bebuom mani abre bo enye kasafi bi ana bibi nambe nemum esese me ma owiase nyina Ghana fo obi biele wo ba bia etile ma biase na daachi yamfa bibi antage mehunu a emwa me a emma mani nye no me kato abonte na Ghana ni bi ehu maboa obi abedi adanse se maye adwuma gise bia de ofiri se obetame ana ompemasem ne beka se bia oba MPP mu ana so oba politics wo mu why maye adwuma including 2020 adwuma no year class in 2016 but esan yale ani ntira manfo hu amfaso bia mechi ena meka se meba bonten niema me face sisi ya meba bonten ese meka onim omampanyi akufuado wo nipa opemasempa bia na onim se bi kura kofi ampa obowura ha bi kura ye bema ni bibia ye but entesa ono susu to obewu se bia ye buame wo bibim na ade ne so entesa na mete wona de bia entesa na ya kwaye se etisa we de kokosa chi kasa tro boni tire 40 na bebuom mani abre bo enye kasafi bi ana bibi nambe nemum esese me ma owiase nyina Ghana fo obi biele wo ba bia etile ma biase na daachi yamfa bibi ena yetene nkano well we're still waiting for the press conference bia or the baba at the right time na man for who dey person Diane ye tweno da meka se MPP ye party bia nipa koma edi akire nanso ade ba ko efro musuban a tan kase pe nipa ntimi nka yese oye party a wukun homa no a o ma wundidi ma wo kra ni nyire se bra wo bre na so adidi ni de tobre bia na madwen mafo na ewo mu no form ho adwene wo sa akwan so ko ye nyina ye nim politics time duru a ye nipa timi yetie nipa in fact obi timi tu ni fie no da abontene ko odi ntimenu se nkwa wie no ahwere ne nkwa eso nipa be ye we nyina wie ton na ni monyam na party ne ba power na ye ntimi nya bibi kakra bi a odan na ni obehunu se nipa na me koma no mfaso e ba ne sunia ya na ya I can't say again, even Tragas. I don't want to hear man to terms can only but and Munyama be a crack of Yaduno, and grow. Oh, got to Abama MPP keke. One day or two, yes, I didn't any Munyam train dom at the it wouldn't in your pet. It is also a baby, dear, or deserves Wunya. Now, what did so man a cry and a general who say, Sana more me to your Yana Monfo. Naturally say. Nanchia o pray you no. Nanchia bia o pray you no. Mani nibi. Ya mani nibi. Na ojuma yini aketu ya. No ojuma yini bia na aketu ya. Ese no. 1 Timothy 5:18. Baby aja ko dia duro timi chusu yi na nimsa media me MPP. Ya ye campaign Pia Stadium de ne de nam ha na aja ko de ne de nam ha. Na timi aboa mpa. Ama MPP aba power. Dia na mode ye no. Ene bre me ka papa uzi mpa dia ase no nipa ntia ase. Sofu ya sofu panyina na nipa bunu o hya nkoma entra yi a obehunu nkom hye no di no okura na respect different ne Ghana so obi akokasa atia papa na no osuro bi ko onim se ade bi obeka to so bia later ebesi out of politics nti afede nipa kura se awurade mfre no apaji anim guase otumi nante pampan no akowura FM station bi akoka trom so madidi na na adodan kwakufu ado atam it also kodi di John Dramani mama atam papa ni free ne sofu sum out of odo love
free ne sofu sum ma tro bia ne nyame nka ye mpo no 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 ate asoso e dia ma awurade because of pesa na ensima party no ni nyina achi ya che papa ya ya ntimi wo de wa ya mfunso ya twena so kakra ke yenya panyini bi ko se ne amaye no eye muntwa so ne ye hunu se omo ka bi ma na em se police ni o kra na nani adin a wanfi kefe ya ntibi gana ha asofo mpanimfo nyina atena se ahwade wen ha anka nche his excellency president say ade na waye no wanye ne yie na no nko awurade besori adia se ne difo mu ade na koma ne kra na nimonyam beto ama wo se wo bra power na no nti wafoma wo so wantima nkwasida sa ade no atwi wani tune Ghana mpe no kro meka doesn't odi ngwa asamu wonka hwe ni nipo na ye no kwa zambe nkwa no di aburo so baby didi na tama wo chense ne wo ye na time atia no because obetima ya meyere ni kwa so ye sa na no ho ma chi no ebo ne wa ye bi nsida ba wo di politics ahina na e kan because wa ye bibia atia ma amanti no obi aye bibia atia no na no banka no kure mu no osom timi kache president ade na mo de ye papa no wo soro kura mfa ncha mo da on se papa obi oho a se enye sofo no kwa ye woni pa bebre wasase we so a sebie son sebie nyaado wotimu se ubetimi agina ama no ubeko ama no ubewu ama no ubeboka ama no bibia mo se we die me de me kra me gina ama owo mo nkomo na so sani pa no onukura you know ebini MPP na sana nipa binum tia nipa bebre na nim se wulusu sa nipa no so a wonya bi e do ha bebre ebro mitimi dwe no ho a me se obi o awtimu se nipa we wogina ma ne pa yade no kwa onie yade mu a onie yade mu a onie ewuo mu a onie sa nipa no me koma brabom kakra ya appreciate no kra na madinkomo kakra papa dinkomo anya me shia brabas mintimi gasa ne am ye bia ye papa but me gidi ye pa se ne am ye papa do so chen me bone because my lifestyle nyina was church tama me wo makuda ase dan oni se me di 22 years na me for bada a church all night Bible I saw them paper anya me first adwuma me ye na me ton phone wakanda me gusu ne me master yi ton phone na ne phone ye 15 pieces ye frɛ no MC sa na ton phone a wode obi oton phone go so bi afọ kwa mu nyina nim se MC started phone no na ne pieces esa oba na me ye transfer eja me tim kurom masase so ye ne wo prot wo kwan ho na me se meja transfer no oba pa kene cash no aton ne phone no no se ne ye me nyina ne nchen da yan me gyina ne nchen bia na ma che kromfo a wo be wia ne phone ama no bi we hye ne botom ne yayi na ode pɛ masem no se no ne mbeton na wo ko bia a che me 10 cedi mse mate ni papa yi ton asagro wiase a na ne fun ye 180 pieces ya na me hu madam for ko school hu ahi nua ye frɛ na kwasi a ana me hunu no na se sam na ne ma me hwe hu ahi chen won ko ma me no pɛ hu ahi asem ba kwasi ni de no ma na bre kakra akwa de ne ho abetu school mu konfanote sa private one on frɛ no o private o me odin bi o me de frɛ no na ono ana ehwe no ho to oba onya sika ntua ne fees namsa yi ne yeton no master mam kakra me bo no menya bintuba usu ni ma de obetima totwe no me nim sa ne ma no na so mo mo sika kakra kra anu so beto de na me introduce ni mam master akwa yi ba ya tete on za chana phone so ba mam reader so dada otimbie no de no mo wra pre no atwe ni mo agusu dada obi ba no aton ama no ko ni nya sika o hwehwe o tompo bo ya katua di nsusa na masa no kra di twa me mpoa ne ade ti later ne hu sa ade ne yira enam se me master han dan wa kwasi mu fie enti no ne kan ye ne de no ni se ne maame ani ade afi mi am ne na ye adwuma na ye fon ye 15 pieces a eno ye 285 pieces no me na afi do peso dan gu me so o ba ya che na mamre ne yira na fon ne yira o sa de on se me ka kire da bia basa akwa so me chen no wi chen fro nim so o ma ye so hunu bi da ndi KUMAWOOD ne sei ni refi afi do ye me sa na me de ya one day na me kra ne se me sere no mpasa mene ne be ya adwuma da bia bibi be ya na obe pint ma me nko ese me na me ye kromfo a ye behu enche se ye ono a ye behu na me ja adwuma no me ja adwuma no ade papa no phone so te sa branch afi ba sa no di wura phone nti otimi yi phone girlfriend kura se wa ehunu sa afi na man ne phone tima betia sa ka 25 later wo ba kura no se nya accident ogo so kwa man ka nwuram the phone ahye se nya ni nuanom na wa abruchie no mbefa MC koya na fe phone fo nyina sede no
dan no nto nche na mbe wura Kumasi ya koye adwuma bi ame modini kuwa me hu nyina ne kuwa me fa so dan ya hunim se no na mekote ye nipa me ko mo gya wo machi aburo otwe wunyi akasifo anim wo mo ho nyina se wo mo gyae me ka we dia chese ye wo nipa bi wo ya de ofiri kram na eye uzo ye din na ho bibia ho njeso wagimi edu fa kwa so de ade ya ye da wo ye de wo betwa so aba enye ne ebe ye chena Bishop me say na me wadamfo bi sister na bema ne boyfriend fana na we Genesis baby on twiti ni and nam so nam say ade abranti di sister idi because my first sister ne say me nua pania me di na chi direct na me don't know but na me no ni bi I'm sitting on national television to say it and I when I'm say ade abla di sister idi me pene da and I'm so afi na me hu bra na mboafu na mboafu bra ntimi kai we dey ya me so e tie media tie na am say me no ni because the why na me amani hu bi because sister ni free ni krem no gba brantie no aduani mo bibia mo se bi so se man ye no bi o ma ye mi sa chop money ye be no ye adwuma ye be no amoji ye obibia be to amo ahye yes man ya na me man so hu se ye jimi kakra enti ya na mti debi wonye nipa wapa baby am ko hu bra no ne ma different no me say se bi so se bi nya na ababa wa no kra na o de mafufo no mo kira mitimi wan pesa me ko ka ne direct nso enye je fe na me mpenanse ofa ko wi ase na fe mi mum na sister na sorry etia mitimi tena wa na me say he odo asem ho nkomo no and am say man just say me hu de o yes sister na dey amekwa man say ya if you no akra na obi di sister no kra this and that time onu wan hu say na obi di na time ba me to na fe na magiga na me akra fe na me say me ama torot na me say kasa ma sister afi na me kofi na me da o say sim dam say why am I fooling eni pe kra no you am dem na enya you see e be ni pa ho dan yan enti mitimi tell and na me die am fa me wadwin bebre na am say no this person me wipe off wo me wipe off no wipe off ara wo ti ase a wo dwene nipa ho a won ti ase dan me no mfato hu ka bibi kire MPP fo se se suban tantan na afro mu suban no mu nyae enti obi ku ne ho ma ntimi nya de ma nipa ne hu se nipa we de ye wa sofo mpanimfo wo kromo mo prabato mo tu anamo ko mo na so na so mu nyae no mbekọ akọka thank you no suban de de man ka se ye me na wasoma se me soma yi so mo mra pam mi ameba MPP fo suban wo no me se 10 free me nkura brem na madi o magia ya because my monitor mi kurom na minim obi o wan di si akwa abrabo ni nani so sabe no e not na obi ahun adwuma bi a wo ye ne ho na ohun send si fo ba no afa flag obeye dede ni motuom hye no de kotire batire se mpanimfo yi hwe se mpanimfo yi hwe unim send si bus o mbe bi e gym se de o mbusa se de no pose gym o mo apɛ ba bi ye container si ebi e gym center fa na de nyina nko ntimi nto begu mu e de ma abrante no epe kurola ba akoma ne tra no se ono ha mfa gym ne ma no mfa nidi enam so ne animonyam onya enti epagya ne kakra ma go so man ne so de ne kurom tradition ne bo ne hene enna man ne hye bi on so tu furugu a no okobi ne din wo ma no mpesa mebo da ya mra kuma se mehe apia stadium no ya de ba adwuma wa stadium skillity yes the MPP achisa amfa obayo obeka sa me papa ne John Dramani mama keke se trobi no abodo mama papa na mo ntia se sa apia cha ne fie akyerewo ehu abrosan ya wasi etima tali fie ye mu nyina no abuja sa adwuma be na nka apia be ye etimi ayesa se wo kan se ne papa ne obi ntia so papa nani amono nso ahyade de hye na nimonyam se obi tusi se oba no eyesei tusi se me dowo me kan say me nka say koto aba man pipi na me nka so mo na ye but me say omo wo suba bi e no de wo de tuo ginam so kwa meka jo say ye chen MPP wo bra o ma didi yes MPP ba om de mre wo wi ase nyina kuro omo betoto ne ma nyina pepepe ba se campaign dru nom de wo twa kwan no mo ma wo bra dia they don't look at that angle Lawyer ku be fidi MPP papa we the Bible na no say yan papa Kennedy ya kompre ko Japan be kan ha akoyo ne na ya ne papa yi misra ne won fa ncham kakra me am papa ni kwasi chei
Watima kasa ma bibia ma na no kura be kan say so obi kase enko IMF an say nipa kro no abodam oto an ye se ye koi na fa be ye nim kwase ma papa yi watimi don pipi kasa aka mi susu so papa na be interview V8 na mehu so watim na nka be sinam ye hunu say adwuma wo bono mpanimfo no hunu papa yi ba na heka watima obusa ho question say ono kura de osa yare o anka mobroni a wo kuse de o say nka mo ya ni fast MPP suba wono me say time na nyame betu o mo ka wo ho atua because ojuma ye ni bia katua esefata no enya MPP nkwani pa bia wuti wuti sa enti yesa wo say ye kra ye fi ye kra mu bua nipa na ye do nipa memma wo bi sabita fracha ni Jimmy Sunse san attitude ade ba wiase okay bia so ne awade chew no okay mi so nipa bia ba wiase bia wo soma awade soma wo obi die ne say obeba be yeye wa asase so na awade di nyanka ne mobrofo ahye ne nsa ise nipa be hu no pa do yesa ada bia nipa yin boni aya eno na awade say ye forget boni aya ye wo de prewuro ukọ no waten na okobu say dan ya me dum sika bebre mobrofo am ka say hwe mo hwe mo nti wo kan je awade say me hwe o ma no mu nyima ye obebu say sika no dia me na me say fa ye ma no ntu de obeyi ayo nyu aye fa wo bayi dan ye wo obi wo awade bon so ma ye mpi o mana kuma put to the sense say obeye minister na Obaba be ye Ghana kwenye oya de se be mana ni munyam nya ni obedie se nipa no wo ho do no nya to obama na unse na breso no ni minister ye ne be makwan aye fefefefe nko a wo je free so afoforo beba ne de enso be ya aboro etu nya hunu ade a wo suru di ja obi de ye no koreka awurade bo ne mana kokodo to the sense ni ebetwam na ni su bi obe kan se de tie uti asem na se obi a woni awurade di ja no fani out hunu wudie ne tu ho anamo e ma obi mfa na tension sabe na de bi a wanya ma won se no obi de ayi odo obi so de ayi odo otuna ni sise odo wa me ye meka ho asembo ne nkire no me ye mu ni tuo wo ho me ye ntwete no wo ho se la ohia odo opa kotena ba bi se ne se de ehia wa odo nyame de sa ado akoma ne man se onka obi anhye ne yam no mata ne awobeye du hia se ni baba kaso wagimi bo so ho ye mark ne sa bi ko na djuma oba ye no eno no obeye se Yesu amakwa oba for purpose and o hwese ni mission be accomplish ansan wako owie na sem wo kan se mawie ko bi obeye no de asi di dan Paul so kan bi ese Paul so buy for mission wase wakopa no mako na jidie no makora na Americano so mawie tu ya ka da ho ma me ene tene ne abotira awurade temufuo tene no de be ma me da no enya me nko na mum wona wodo na hu ye ni nyina edo nyina so 2 Timothy 4:8 ne se ye nwo ni pakwawo ye ne ye fa ne sa akwa Jeremiah so awurade anka bi anche no awurade asamba me nchense awurade asamba odifo ne nchense minya menwuno wo yefuru wo yenya nwuno wo yefuru mpo ena me yiusi ena me awurade bi yiu ade adwuma hya wo nsa so obeyi odifo ama na man na wonya emfredi mfra wo twa mu mpo ena me yiu na me tie wo ho na me kanse na me ka kira wo se awurade nyankopon minim kasa na awurade ka kire me se ena awurade ka kire Jeremiah se enkasa minyim menkasa wunim kasa na mum ba bia meso no ko na asem bia meka ko yere se ne atie ne ameka se ko ka no ka that's all 1:4 down disani pawe no uya ne dan ya wonya ne awurade ka because awurade asoma for purpose but here Ghana for the ato won se yenya wo ba odi ne se obeko school unyina waware o ware wi a na wawo na brebe ba wa hwe maye no wu sa na hwe obi atirim to obi aba ko for so make money no obeko enti na makro no ani bre wo yemu no ba wo ba na wo nu se me awurade de soma se me hwe nkofo ma okura wo nwene wo ba ho ubozo ba wo na awurade ama nkofo hwe wo mama wo ubozo hwe nkofo de wo ye man nkofo ubozo ba be ko university obi se me penasa wo escapa wo bo obi se me pe oba na se mo man scholarship onko unti ase da because awurade amfa wa attention ama wo ba wase fa ye mfoforo nti ono abe ye oba na ma wo but ye nim sa de nti e ba obi e peska diskadro na divert na adwene because wo koye wo ko scamming ubozo agina frade awurade soma ne so o maye ho iti mesre odo ne de wodi ye obi no so wo hunu ya koso awurade be maka ma atua ne ka amana be hu so ye ni papa sam na kurabia na ne men ene nkofo bi nya ya ko mbe ba be ka se ne esi ya me ye sole ne ma esei but omoni ya wu they can even say ana omoni na musa awa abrabom dem people for wo fa me tubo fo ne saa de ne munya na be kakra munya adofo biem
ɔhene bi timi tɔn n'anim onyam MPP ubo sɛ MPP abɔpɔ wakɔ saa ɔhene ne mpeke da but ɔhene bi tɔn man NDC a ɔmbɛba bɛkɔ no ubo sɛ nana no ne kaa sɛ paki ne fie no yɛm bɛhyew ne nyinaa so obi aba odi ɔman ne sika ne bi but ebi timi gya adeɛ wɔ hɔ a ɛyɛ suahunu de ma afoforɔ adan na NDC foɔ etimi yɛ na MPP mu ntimi nyɛ ɔfa ɛyɛ abro yɛ ɔmo dɛ papa ɛna ɔmo aho hia ɔmo kyɛ obi ɔboa ne bia yɛte kuroma yɛn hunu bi pɛsɛ de ɔmo si kɔ ɔpamboɔ hɔ ɛno na yɛ na ɛde respect kɔ maa ne busu ɔpamboɔ de titiri a wanya MPP baaba wɔ yi busa na de titiri a wanya nti onyame nipa onyame na afɛ no kura atɔ bi ɔde ne feelings so ne awurade akasa bi sɛ wei munya na bro of course because so yɛ nipa at least ɔsɛ mo sere no wɔsere bi yes ɔsɛ obi ɔnso ana waka obi boa ɔnso so ana wa how about that language yɛ wɔ saa kwan a ɛfa so kana wɔ hɔ saa mesɛ yɛ abebuo kasa etobele bi ehia se eyi so te sɛ obi aboa wo na sɛbe biribi asie na wakum wo ba na nipa ka to so ayɛ papa pɛ on so how wo pɛ so take action but ni awa yɛ ntia de no ade o do ayɛ papa che se kum ba wo de ayɛ na mo use da wa so obi yɛ papa na wa how na nyɛ yɛ papa ha sɛ obi ayɛ papa na ayɛ wa de waduru pempemso bi na so pɛgya nso so nyina ba bi so how wunim nyansa wo yɛ sa you don't have sense what you say because any pakuro no an ebre bi beba ubehia ni biem wonwu nko ade obehia ni biem no yema odana utimi gina ba bia ugina no ehon pempenso ba biem a you need the same person ubozo mo nko ase no mu twampoa chama untumi anu oyeye pam no otwampoa ubehia yi Canada Japan oyeye pam otwampoa but nkofo na tutu anamo etesa no they will not give them food to eat obi be hye ne mpabo ba akọ radio so akọkwan saa na da so hye no oni nsesan ye bia wọ na brabom bana meka apia stadium de post be no wo NDC assembly man kronia bi da nso otimi didi wo NDC man hoto no why not how much more why not ko bi te say ajako why not abre ajako woni din da de man I say I didn't expect senka we crane free no what you say and before any say someone na ajako dim papa di na ni mo ne nkofo di na tam eze sini atwam nti na sei eze sini atwam nti na sei ni ye de ye no ni nyina mu no wo kire do kire mo asabita frache e sika bei MPB ntimi mfra ajako ze papa di we hye wo ba biem na wan bi de abrenka no minister bi ntimi mfra abrenka ntimi nye bi ncha mo ho odo ben ko a what am I getting we are despite why am I suffering you see with me do bia na wo bwana kuwa but onu ohu ko de mpoma wo mfini say enipa we de say wo dom obi de me court obi ye bo me din kra na ye de ade mka de obeye onwuri opemso otumfo se tu ya de bi na na pia wo fa we de nimdie mu na mawuridi na mahume to bom fa cheme opemso timi dwene na ado hunu se nana wa prache babia woduru nani afi ebire bi atwam no sabe ye nyina ekohia abrochie ne ye ho adoye mpanyi si ani bo a ekotirem me yo hene mpon omu nyina ya me made ba John Dramani etima tena so adidi kakra wabo oman ne kakra ne oba me pen na ade no no so ma kakra ne hwe ne no so betima ye anato nsafra wa hemfie oso hunu so hene pon ne kasa asantitie exactly na oye na bebuo ka kire wo se ba bi wanyina drum fasika nya hwe telling Ghanaians say uba medie sika panyin kasa ne wom no owie wose ubetimi ayenti yeji wudini telling Ghanaians say papa na nyina duru no oba baji ni di keke nipa sa no onye wabro yes ono obu bewe nyina ma asantefo di wachitwe no ebesi na asante etan uni bibi de cha wahene na nimonyam sanka so ami ntache ni kura mi ntumiri kameye nanka na ne nwuru se sa endorsement ketek meme friend endorsement sa na meka no inim die mu ketekete no hempo no ye no enya agro na no ye dumni light man aduane se man na be chima bonten kura ansana ye ko se mo hwe na mo nyama no we nketimisi dabi we nketimisi dabi na uye ungrateful person a wakatua da ho etwa enya me na me de be ma wo soro de be chew kwa ubefa because dan se wo ton ade akwa na obi be ka to se na ade ede no enafom se obenya obi idi fo obi so tibi ka kire wo se beta frat obetimi ayekoye no a wo ye panyini se no ade a wa ya ma no unnim
Edia na oyama no. Alexander Corbridge Jomfo. Alexander Corbridge Jomfo. Wayem boni pi. Wayem boni bebre. Erwade betu. Erwade betu aneka. Da. Sedi ni nyuma. Sedi ni nyuma tie. 2 Timothy 4:14. Metrasi di na medre sam na futu. 2 Timothy 4:14 tro na kan. Metrasi di yo sam na futu opem so maye. Na me se na na do nya akonya. Da no so na nade na no tu mu bi no. Sa bre ya so na na do timi di akonya. E kire tumi e won kasam. Na me hwe asante ne aye. Me hwe asante je tu adege mu. E be si na interchange ye ntimi nya maye. Timi dum kane ama ne fete na na duane e hye fridge mu na me se wo. Hey, politicians, they are you see what no crime. Not only politicians, most of us. Hey! Most of us so far. Look at the people you have helped. Yeah. Na me kwama bi. Ya na edo. What's it abuan ntie? Bishop. Osuru muntie. Osuru muntie. Asase nya. MPP party munya so. Maye me mamu wanyini. Adan na nkofo bi abra mo mabapawa. Ko na wanyini. Wanyini. Na afeidie. Afeidie. Wabo me soko. Mo boyenya ya bo mamba pawa ne soko. Na ntwe nim ni wura. Me pacho o. Eja ko bo mamba pawa mo bo ne soko. Opim so obo mo bo ne soko. Mo bo ko abo uzu be mpa soko. Koi. Wase na ntwe nim ni wura. Aboa na ntwe bo ya aboa no. Nipa wo boa ne ma na aduane di wonim no. Na frumu nim ni wura di data. Frumu nim ba bia ni wura kire ne se ha na e wose wudi. Na Israel di onim. Nenso MPP party de omunim omo oboa omo. Oh, oman ya woni ntiase. Oh, party amuni ntiase. Oman ne boyefo. Party ade boyefo. Oman ya waso eduru. Party amaso eduru. Mumuyefo asefo. Mumuyefo asefo. Wona wa pro. Mo amapro. Waja Awurade. Waja Awurade. Ku Israel konkruni na nimti. Waja aboafo ne buo na nimtia. Na wasan wo nachi. Na masam wachi afri bra mo ne mo bra ye ho. Isaiah 1:2. Ayan, o ka se o ka bibia party ni so members ni bi hwe o me filiba se o town mo mfa ne so. That's the truth. Tie to me bia me kwa na masan. Generalizing not only for the party. Me ka sa na tie. Not only for the party, for everybody. That is how obi oba konum wi aba. For everybody. Na o ka chen se o have a lot of ungrateful people in the system. Oba konum wi aba your friend ko kwata. Na wa friend se ko kwata jimi a wo jimi ubedam da kuro. Anti mo osiba entwi. So ni wi no ma wo hunu say na futuo because ono so the same wi ni betim di natu ni hane de aba ye gina so di nkoma o tenchen a we be count yes we be tu ni bafo a afa bi atu kotoku o ti asem ase eti Awurade Nyankopon won hyiram pipifo obi anta wo moda me say me ifra pagafie otumfo apagya hene na ne nana ne me munim se kofo so ko be wi apagafie mu eti bibia no kyese metan pipi da ba ne enye wo mo ho na wo se yese kire mo ka kire mo na boa mo because my hefrim na tintra mani fredi omunim ye MPP pa bedi dia unye minister ya sambre man na asese beta frache ya ma o MC wanya post na wa ban ni mu bia na udidie Canada dia pon kura nka me kan so wode niam afri yi ba omutim ne charge to so ntimi kura yi onum po ya MP no ese munim mo yare ada na mo nsa yare no ko ma wuri dia wo so o man sela yedi machinti no nipa akoma mo ho hia dan hia mo dua bato na hu se nkofo okom ye twa mo se kan hu se nkofo okom ye pira mo na no obi so MPP yae me wo fie no ho a okom ye bonani MP ni hye ne bo se onya obema niska ye okoko ye bonani na ni ba ko afira wo MP ni se wanya bato ni ntia ni fra na nyo ne hwe no owie so mpa bibi ma no mfanya adwa so wanya nti ebeduru oni afira MP na o da me hye ne bo memu muska kam de man se ya 5 million boy ne ginu osu nam se ka kire mo amugimi no mo mfa bi na ade onim se da achi be ba betima be ya mpini bi ntu so reserve wa ho odin no atoto ne ma ya bo bra ye na da achi apontu bi etie su ba bi wo a enye eyankofo ba ako no ana wani bo wo hu ya awurade ni padua no kra ni ba dia ma ho because so bra wo so omuma odidi me mfa no so wo ho om so ne om so ye no ni nyina na ye omso nim so omso wo suban ba ko etan na omasam ma ne ntibe nko ada ebe bo mu video omso betom kakanka na yenko akaye 12 minutes near the Jumedi no aba na wiye so give us a call now of course yen faster PC ma odi for nana yeboa e wo Japekrom baba so odi she bia na adwuno mo kano mobro anyanke krafo momra
obey one more. The numbers be screen as far now far now on an African homo. Young faster that Emma Home Estate and Block Factory. Yet damn say papa. Alright, so call us. I have a caller on the line. Hello, good morning. Mbacho maneso kakra mami wadaroma. Mejo so Let me show for a contribution with the about also be to me our friend. Yeah, I say for why be young say hello, good morning. Hi, good morning. Pacho Manu Sukakra. Hello, good morning. Great, Pacho ain't you. Yes, so yeah, that's it for calling. Okay. Also, be to me, our friend. Hello. Hello. Good morning. Good morning, Diana. Nyako Padum now sway. Because you're into.
Obi ba fa un problem that him no ba ayi FDP aba no mo ko le do mo ni punyam. Omo nya ni ko an ko mo bi ere no. FDP aba yi o mo ti mo ti hen kan kwento no ko lu be ka no. Omo ba omo mu mo bi o. Se omo ko an no mo di. E ja ko ble FDP aba o do mo ye no. Oba be ko abi ya ba da ya. Obe campaign de yes MP onye se on do wa be. On no nti be pa o. Ye ti be pa do so be man. E ja ko na on pa da next time what they can do that when you make ma and buy that for contribution now with you but it's so terrible. He was doing that I think for love not a odo then so nyame any for hello good morning. Good morning madam me pacho nyakopa adom pacho yentiu I'm going to Kevin I can't hear no more ya no se be kan kan tendi here continue your more than now. You who punishment and our papa about after it may mamma family depend on you. For punishment to go between papa who for and I'll put him more. It didn't go to more the same thing. You need population or more business that are you. You need population over. So I don't think there is a connectivity between those who have the power of the taking and the cost. It's to be the bonnet that you can have a good gather who better. And I want to be mammy, the time I want more than my okay. Yeah, that's CP for who contribute also with the ABBA. Call us. I have 6 minutes to go. Hello, good morning. Hi, good morning. Papa me da say. Papa na ho e. Ubenda obi ntini mo e di Nyankopon. Sa. Na ne da no. Ni ko ti ate. Ne o ba e na me nye ta. Mate papa me bom pa ya mo. No man mo e. Ko okay. Ko ni ti. Reverend Dr. Matthew for proposing we know the message of the at the past who now on there will be I think I'm here will be the numbers of radio mind empty for Robert and empty for coming come at papa now oh my god okay I know what you want oh my god so so what you want no more being kata umum kata kan wana mente me honka na ni mo tino ko ya na ako we dia ya de wi we na ko tuja ako we pa ako no mo buno no enti ya de hini we na ko tuja enti ni enti se dia that's the one fan to know him we pa ako ba tebeni yo o pa ba ya ubi amekiao ako we hini emfa ko tuja ta uti mo buno no kwa kunye tuja o ti kira ni tuja eno no wo bi ni bi no di pa na be ni tu ndu tu wona se at least the wo pump wa no be ye na ku ku ko ye ji ba ti ya na ka te a ti na ke go ni tu ya ko de de ya ti ya ye ti ya de ya bitu o ko ti ni de no ke tan o mo ya professional o mo professional ko mo ko ye mo pa mo uniform ka ba ka ba ko pi ka ye na ku ye e de akala mo ko ko ye de letre mo ke de ni ate ya Papa, yeah, that's it. Yeah, last caller na. Yeah, sorry, you made it so. Hello, Mama Bayan. What do we have? Domain. The pastor minister is at the way pa. Yamiadum. Ofa, yan ko point through papa pane maswat dia. What can ne? Ya dia we. Ofa. Enya bro, MPP ya dia we. Ofa. Yan ko point through na on to kwanem. Ma MPP ni bia mani kumfu ya ye wokum no mo bia mani kumfu dayan opute wi adoma inkro me kai tuo e brana kopo eye kopo kono dayan
Asuma ye man pipi our border sono and tell you say yem pipi mu really power no atanana bu elu 2 years ye koyem pinwa atamwa am pini kana ye min timun kan wa television le so Diane atana reho na when the same thing asuma ye to be me kura Bible na me the Bible no is good then na me the Bible na to na me koye asuma ma pete Diane na e ko ba ye testy awe who Diane the grand people from paying for say it's drink can I be sick and for omu ye homework no mo show ye nim your pastor that omo puano no omo mo na be nintin pa na kuma pempra aya nyango point no show pa na point the radio man so ko tell ya my committee man the this and what na me tia na to ma hene na to mo do the second and then oba him property Yedasi Sofuteria, I think say fa call be a bishop be a call. Ya ko dia Awurade Nyankopɔn onhyira onipa bia ɔhwɛ da biara da na onye obi akɛseɛ na mesrɛ opem so sɛ mabulu na asɛm de ayɛ nkyeremu ɔmfa nkyɛ na afɛ MPP fo so mo mo bonto mo menta ɔmo ade ehunu ye collections ne yɛ ya ɔmo ade ayɛ yi bia yɛ kokɔ yɛ yes nipa bia sɛ de otwa sa onim sɛ de kyia na asɛm ba na yɛ nka ne atwa adwena wo yes na onhyira ɔmo pa na Awurade nhyira kunso hene ana adima badudu a ona na yire masi asiedu nyame pa on the 6 omoji award kese and bibia be ye fine ade amom odis ka tum brother kwache maame aka baabia ne 1 week ni on the 11th next month di meko no makodia na ma baabia akoto ti awade nshiro nipa bia ohwe radio ante ye chia obi a ofatufu o me chia o we Dr. Martin Kwakufu jo na oyire ye chia mo na no as dan koma odifo na ebo ajapekom sans na home state and block factory so ye beta mo ase mo amoje break mo frey mo hwe wo Facebook YouTube nyina no ye beta mo ase mo mo frey enso no ye nja mo me din Diane Eduhine me director Ochuno also executive producer for the show you Sam Darkus famous and you near Oma and a share MCR edimai yakram ye wo joada